Balance so I know I share the amami. Na ya ni fe kama. To balance so I know I share the amami na wa let nkrofo sem life. Echia mu nyina anwumre. Baso I know I share the amami you no I share the amami. Jamada Roma. Baso I know abudin o comment ya no mahu se wabaso. Okay, metimi apiki feed no. Beneza Ahini Techi, Kwame Apia Silas, James Amuzu, Kwame Kuyabiri. Rexford Wachi, Henry Glover, Amajimai. Mr. Victor, me pacho, me chiamu nyina. Elu Uhuye, Reverend Adakwa, James Amuzu, Reverend Tony, Elizabeth Osei, and then Elizabeth Odru. Mom na to say bibi aboko. Mechiamu nyina I am on share live telecast na mami. Obaso anu amamate wonka. Reverend Joseph Jima. Obaso anu amamate wonka, amate wonka. Yaya Boa Stella it say Jiwada. Eva Adubuahin. Efia da ko a. Hey, udin die eye titidin pa. Mr. Swansea me pacho to say bibi aboko. Adaroma aya na eja. Ma share the amami. Baby am betimi anya de ahye bia. Na me pacho ma share na me de amami why? Kodru emi se wo phone obi a hijack you. Kodru wo phone manfo hijack you. Because esene sene misika sa ko ma mente won kasa ye wo a. Adaroma ko wo phone sene misika sa o. Na mentimu so obi na hijack you. Dr. Drew
Mary Magdalene at say bibi aboko. Flora J. Diana mechia mu nyina. Nana J Senior. Elder J. D for OPATAFUOR. Patrick Ahen. Jennifer Numakon. Hey, Kona 2 days in India. I'm a min kwan why you Dr. Drew. And I pay me here and I'm here machine say Kobi obi na afa ne phone na o na bra na afodi we dey so dodo. A champion Santi to say bibi aboko Eric Benabs to say bibi aboko. Oh, for sure, you should understand. Esther Jemine, bibi aboko. Wow. Josephine Boati, bibi aboko. Videncia Polesuman, bibi aboko. Michiamu nyina enyumre. America for michiamu Canada for michiamu Germany for michiamu Italy for michiamu Spain for michiamu mo amu won crying in crying force michiamu michia Kumasi for Kumasi. Michiamu nyina mo amu Eastern region, Volta region. Efia Jesiwa. Ena di Asante die mu odupa na piepie ha no. Jesiwa meti bi chache. Adi na nsen Ismarada mo ne Mirabel mo ne Constance mo omukra so mu nkwan yo. So Constance mo ne a friend say edin and I take you over. But what we used to know is Jesiwa, Dakwa, these people, Constance. And yes, is anything constant in life? A champion Asante, is anything constant in life? Okay. Letitia, Mechiawo, UK. Okay, back to our normal routine works. I've received a lot of messages. Mavis Nyako. First, nanka Jesiwa, Mwamuna, Utimse. Jesiwa, Dukua, Pokia, ne Dino, Timse. First, ukase omunya nkwanya utimse nkwana de na nsen a Mirabel mu bibel mu ne Constance mu ne yes Esmeralda mu ne ebikura to Rosalinda ne hwan good is a lot sanfo ni nyina omu nkwanya de omu nyina nkwanya de omu ntimi nya abunabunu omu ntimi nye tete first pa ye kasem kwan ya ye kasem kwan pa kenye kwan kitwa o stobite meboa first ye ka wo mo ebon kwan ya enka wo mo mire fi achampoma achampoma na achampoma mo ni Pukuya mo, Jesiwa mo, Dakunwa mo, Ufuriwa, wa for no. No mo kwa de na nsen ya Constance mo be frafra ye Mirabel mo, Estella mo, minka se Estella, mi se Estella. Mo ne aputo adjuma be ni nkwa ye. Ama adjuman. Shiyeke. O to hu ase a ompe o.
adeya ajimamo ni ajimabe ni nkwan ah ajiwa mo ajiwa okay minyini ye ma me hu ajiwa bia oni mu nkwan ye ajiwa okay brago for de ya no maso na edin brago bia me nimu no na so odin na ọkọ a wɔhye a ɔma ntɛm saa nkurɔfoɔ no why na si charity mu put charity bɛɛ na ne nkɔ yɛ dɛ obi ɔte agyanka fie obi ɔyɛ charity ɔtete agyanka ɔno ɔnum kwan yɛ agyanka bɛɛ n'anim kwan yɛ ɔno wɔ sika ɔde tɔ nam Mavis mu okay Mavis May okay Mavis menhyɛ dan di Mavis bi ankwan o Mavis deɛ ya na sɛ okay fried rice ɔmo yɛ adeɛ fried rice Mavis sister Mavis ɔmo fried rice ya na yɛ adeɛ wo de ma me mark wɔmo agya na ndie me kyerɛ obi anwumre yi Gloria me pa kyerɛ Gloria fo nkwan anyɛ de Gloria kwe anwumre di asa ma no de mbɛkɔ amane mbize Gloria kwe Gloria fo nkwan anyɛ de yes Eva Dubois yeah Dubois di kɛse o di kɛse fosu hima okay Jennifer for ya no mo ho na efe Jennifer for ho ofe ban kwan pa de mo nhyɛ da nya de sa Jennifer for bi amini wo mu bia mo ho ofe ban kwan pa de Jennifer for nya de say enye say me tight ne so beti a enti o de ma menka Jennifer for enkwan Jennifer for enkwan brade dufie fo so ya wo ye brefo obi a ye frɛ ni dufie bia no ye brefo akosua sewa saa edin akosua sewa saa edin akosua sewa aya asodin from ye stubborn from ye tough women very stubborn people Yamagi okay Yamagi sunu meduane ye Yamagi for me say Adriana Mirabel obi ankwa anye de omo no akọ kitchen da enti anadwi de me ba se me be kan tokwa na me wi amadwane kofie sa Ajin Nana Kwadwo Daniel, he says he knows one Dufie. She isn't hardworking class. Any papa. Wow. Because Dufie for the na Dufie for no say Dufie usually na your class prefect akasem class prefect say jollof minfa jollof nka ho Dr. Oduro say jollof ya manfo bi jollof wa udi abon say yes we di echiwade okay mom watching we so nyina me chia mu nyina as usual so OPATAFUOR TV me pentokwa
and some bend the normal. I am one, I'm more OPATAFUOR, you're OPATAFUOR. Akusiafo. Hey, very stubborn women. One instruction, they will not take it. One instruction. And so bend the day. It's just that they are very good. They are very good and kind-hearted. Okay. Michiamu nyina. Madaroma, I say we have one big direction to do concerning the money direction. Now, the entire memfa sika akwankyere ne maaye no. Enye se bi aboapaye. Na me channel no Madaroma attack kakra oso. Attack kakra o channel no so edunti ena me delay saa kakra no se ne be ya enipa ani ebe free eye channel no so kakra over this last week to week we I've had a lot of attacks on this channel, so please Madaroma anything I made this strategy anything I am catch them say very soon a program ni be jani akọ English channel no so enye bibia channel we no OPATAFUOR channel we na nkasa no attack was too much. Why Madaroma ntie nche bia ye be call OPATAFUOR channel no so na ya bibia o to Madaroma ya mishram Henry Blower he says na akuafo kuafo de ubedi omaduane a na wedi nka free hospital what personal doctor because we was self visiting doctor kuafo amola we su nyina I say butua tight and sana makabia mamo enti Mr. Henry kuafo nkwan de akua no Mr. Henry chirichirim tietia ana de oyetenten akua de owoto ana de oni to chirichirim obolobo ana se de onye obolobo uchirichirim ya no mehu obia se de ni suma sitie o de chirichirim akua de etietia a owoto eno ho de oye hwehwea ono so wo ho de hia o de chirichirim Ebeneza dunya ositietie tuntum tietie tuntum di empacho adwoa adwoafo adwoafo asemu anwumire mu kopa asama ma me akoka se no OPATAFUOR ba ye o se akuafo ni mu nkwan ye misro yo ba na de akua me yada wate akua de mintimi nyimu mfiri makoma mu da makoma no mahihye din no akuafo da number 2 abnafo do mu nkwan ye abna de se enye charity de so abna no so na se normal abna de abnafo nkwan eye nne Okay, that's just by the way. Thank you very much. Sometimes we just chip in some of these things just to put laughter on the faces of people. Drew maybe the way you know be frafra. Na ama ye show no ayefe. Na obi an ere aho no nso atimi ayede asrebi. Inti sa na tie.
abenafo de ma science yes you see abenafo na teacher na no so omo nkwa de ye number 1 Van Ophelia, you are queer on. Ophelia, nya wo fna obeto ama me pa. Ka meka se queerfo nkwa anye de den so tight ne offering obeto ama me nti. Queerfo omo number 1. Queer de mi nyimbo ni aye. Queerfo. Okay. I've had some questions and I would love to respond to the questions concerning what actually happened a couple of days ago. Mahu se ehu abo nipa kakra na sofu panyini bi wase papa odifo OPATAFUOR enipa wu sisi ade enipa wu ntem too much na youth no so wa na ewu na kamia ye se owuo na amanfo owuwu no enye se ebia se nipa no bi a wanyini anase bi a yale bi kura na abo na ma na yare ada hɔ a ba ene woni nipa di nkomo ade a chin behu na enipa ni hɔ ade be nti ena ma ne basa nti akwete se ehu abo nipa na minya abotre se for the fact say papa no bisa sa question no me sure say majority of mo amudi machi so mo amwa amanone ene mo amwo Ghana bia sa question na bi ene wo mutrim mo bebusa say adentina se die nipa nyini nche na nipa wua na ewu so ama ehu abo mu binom. Mr. Godfrey Dijemfi Senior, greetings to you. Ehu abo mu binom because onim ebi kura na echina bibi beto ana bibi sa me sure. Eni nti anwumre me ba say mi be show nkran na masa ma wani aba ho so na mama o secret bi na odi anante tienie me ma o secret bi na odi ayede ya anante nti ekoba say bibi sisi wo wiase ane wo hunu say oh eyampa me sofo a me di na chikura chire yemu na waka di wo mu bia de akire yen aya na manfo se de ekoso no bibia di adanse se wiase awieye ena eba because the way nipa wu show no ade e wosa oti ase ne se wiase no a dispensation seasons. We're dealing with what we call chronos. And unti say upese uhu reality any de ekoswa. I just say particular seasons now o find yourself in. U ready. Ade ma onyankopon tumi eye nwanwa. Na eye kese pa ne se onyankopon enam ne nyansa ne mobro hunu ene na doye so
edi yensem edi ama eye ne tete adifoɔ bi te sɛ Isaiah mo, adifoɔ bi te sɛ Daniel mo, Jeremiah mo, Habakkuk mo, odifoɔ Moses mo. Onyankopɔn enam saa adifoɔ wei so ene bebre ne afoforo aka edi yensem a ekasafa awiye mmere ho ene ebra ye wo so yi emu nsem ede ama wiase. Enunti se ekoba se wo awiye mmere mu na wonte nneoma ase a eno ane se ukọ back to edi nsem na Onyankopɔn enam tete adifoɔ no so de amaye no a eye concerning this world. Obi bebusa se edie bentia ade baako a ya na areho ne se a Kristofoɔ ene wona wagye awurade adie no aya na omubu omani edigu enioma bi so efiri se yenenam ewiase ne mu saa nanso so ekame ayese ase instructions ene map a ewo se yehwe so na yede tena wiase no yewura firi eti ama ye mu bi yenenam wiase no bankyere saa okọ asori ne wabafie okọ asori ne wabafie omu a na ohun se sofu bi ye mpaebo online a na wa join bi ne wa bọ mpaye ni bi saa na ye mu bi saa na ye boy abrabo ne sisi eduru mre bi a na ehu aboye na ade a wose ote ase ne se saa emre ya ye wo mu inu eye ensoano a etoso nsia na yate tieniye eye nsoano a etoso nsia fa hye otinim se odifo opatafo se yate nsoano a etoso nsia eye the seed scroll yate ano obebusa se eye daban ne yate saa nsoano na no yete nsoano a etoso nsia eye the year 2020 abra covid ba ye ni mu ne yete nsoano a etoso nsia na okenkan nsoano a etoso nsia no mu a ebe kire wo se Onyankopɔn ahyeda ama otwease no ene odesefo di tumi na enam saa ne nti otwease no ede na hoɔden ene ne tumi nyina ede bema beast no na beast ni sɔre sɛ ɔyɛ adwuma a adifo atorofo enso bɛ sɔre na saa emere ni mu no de ntia adifo atorofo no asɔre no sɛ saa enso ano etoso nsia no sɛ that particular moment no adifo no ɔmbɛ sɔre wɔ wiase ni nyina no yama wɔn tɛkyerɛma sɛ ɔmo mfa ndaadaa nipa na ɔmo ntwi enipa emfa nkɔ ɔsɛyim ɛno nti ɔmo a awieye mmere mu ɔmo bekum enipa kɛseɛ tienie ɔmo bekum nipa ɛde aboa Satan ne Lucifer ne Queen of Heaven na ɔmo ahenie ayɛ kɛse ɛyɛ ahemfo ɛyɛ aban mpanyinfoɔ ɛna asɔfoɔ saa nkrofo wei 3 wei a mabɔ mu din no ɔmo na ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛboa ama yɛkum nipa dodoɔ na okenkan scrolls no mu a scroll ne bɛsa kyerɛ wo sɛ ahemfo akɛseɛ maako 6 ɛbɛsɔre ɛwɔ east na ɔmo sɔre a ɔmo ne beast no ebedi ako na ɔmo ne beast no bedi ako akoduru mpempensuo bi na ɔmo prea ɔmo bɛko akɔpem sɛ enipa dodo a yɛahyɛ wɔn sɛ ɔmo mfa ɔmo kra na ɔmo nhwie ɔmo mogya entumu wɔ asase wei so no
beso ansana sa ntokwa no etu atwa enunti wo Bible wo ha na wa me yakenkan bibi me pese me kire wade bi na ehun a ewo wu mu no afiri mu enunti Bible say abra obehunu se saa ahemfo no asɔre na ɔmo ko no fa hye utirim se ɔmo bɛsoma ɛyɛ ɔbɔfoɔ hoɔdenfoɔ bi na ɔde musuo kuruwa akɔbɔ ɛyɛ river Euphrates mu na ɔde bɔ river asuo Euphrates mu a ensuo no bɛhyɛ aseɛ sɛ ɛwe na emu no na ɛna edi akyire no yɛwɔ ahohom akɛseɛ maako fo bi a yɛakyekyere wɔn de wɔn ahyɛ ɛyɛ Euphrates n'ase saa ensuo n'ase na ebeyi wɔn now efiri the year 2020 abra yɛte nsoano a ɛtɔ so nsia ɛhɔ ɛna asuo Euphrates ɛyɛ river Euphrates ahyɛ aseɛ sɛ ɛwe tie ne yie efiri sɛ Jacob tumfuo bɔ adeɛ enipa aba asase so kɔ asuo Euphrates ɛnwe da nso the year 2020 ɛhyɛ aseɛ sɛ ɛba no asuo Euphrates ahyɛ aseɛ ɛwe nti mo a mutimi yɛ research no mo yɛ research ɛwɔ online a obo sɛ the river Euphrates ahyɛ aseɛ ɛwe nti saa river Euphrates no so no Bible says sɛ wohu sɛ ahyɛ aseɛ sɛ ɛwe a no waka hunu sɛ efiri sɛ Onyankopɔn bɔ adeɛ bɛpem nɛ nipa saa asuo na ɛwe ne nti no ɔmu bɛwuo no nipa ni bi hu saa da forget abra Constantine abra Yesu time abra Moses mu time saa nipa dɔm na ewu ye ni nyina no ɔmo dodo a woka bomu a ɛnto enipa a ɔmo bɛwu from the year 2020 yi kɔ ɛno nti obi bɛbusa sɛ ɛkwan bɛn na yɛbɛfa so a yɛbɛtumi a survival ɛnumere mi wɔ ha sɛ mɛkyerɛ ɔno mama o secret na wɔde anante abrabɔ nim bie Revelation chapter 9 Revelation chapter 9 verse number 14 to 22 Revelation chapter 9 mo ampacho mo hwɛ me no mo betimi atwerɛ de agu ɛyɛ comment section hɔ na nkrɔfoɔ ni bi anya Revelation chapter 9 verse 14 to 22 me pacho me kenkan me die no na watimi anya bi atie ɔse ɛka kyerɛ okay mamin kenkan free chapter 9 verse 13 mamin kenkan free chapter 9 verse 13 na timiti aseɛ ɔse na ɔbɔfo a ɔtɔ so nsia no ɛhyɛ ne totorobento na meti ni bi free sika afɔrebukyia a esi Onyankopɔn anim no ɛmɛn nan num a ɛka kyerɛ ɔbɔfo ɔtɔ so nsia a ɔwɔ totorobento no sɛ sane abɔfoɔ nan a wasesa wɔn asubɔnten kɛseɛ Euphrates mu na osane abɔfoɔ banan a wasiesie wɔn ama ɛdɔn ne ɛda ne bosome ne afe no sɛ wɔn kunkum enipa nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako na mete sɛ ɛdɔm a ɔtete apɔnkɔsoɔ no ano si ɔpidu ahodoɔ ɔpi aduonum. Now when you read verse 17 downwards, it will describe it to you. I am taking it again. May say funny beam. Revelation chapter 9 verse number 13 to a year you can saying 14 to 15.
na de aka ne de wan kasa wakenkan e wo ba bia wo hwe me ɔse na ɔbɔfoɔ a ɔtɔ so nsia no ɛhyɛne ne totorobɛnto na mete ene a efiri sika afɔrebɔkyia a esi onyankopɔn anim no ɛmɛn nan num a ɛka kyerɛ ɔbɔfoɔ a ɔtɔ so nsia a ɔwɔ totorobɛnto no sɛ sane abɔfoɔ baanan a wasesa wɔn asubɔnten kɛseɛ Euphrates ho no na wɔsane abɔfoɔ baanan a wasiesie wɔn ama ɛdɔm ne ɛda ne bosome ne afe no sɛ ɔnkunkum nipa nkyekyɛmu mmiɛnsa emu baako eti people who are bound to die is 1/3 of the population of the world. Enipa ebewu afiri asase wei so no ɛyɛ ewiase nyinaa nipa nkyekyɛmu mmiɛnsa emu baako. Now na afei ɔbɔfoɔ yi ɔsane a ɛdeɛ na ɔbɛyɛ afei momfa mo Bible ne nkɔ ɛyɛ Revelation chapter 16 verse 12. Revelation chapter 16 verse 12. Revelation chapter 16 verse 12. Me patro mo betimi atrato na yembo ni tawni ni nkomo. Revelation chapter 16 chapter 16 verse 12 to 15. Verse 15. Me patro making kind entity niye. Verse 12. Ose na de otoso insia no hwie ni kuruwa nugu asubonten kese Euphrates mu na emu nsuo we tie niye. Medin kan aka kire wo se eye the year 2020 ena Jacob tumfo ema yete ensano etoso nsia na yete ensano etoso nsia no ɛhɔ ɛna enipadɔm a ɛnam COVID so wuye efiri the year 2020 by free say COVID be wiase no bibia sesa edi entia ɛyɛ nsɔano a yaka ho asɛm na saa nsɔano we no adeɛ bi a ɛwɔ nsɔano no mu bia no ɛbɛbam adeɛ bi a yatwerɛ wɔ nsɔano no mu bia no ebebem enintimi patro tie niye. Revelation chapter 16 verse 12 down to 16 17 and thereabout. Now listen to me. I said now the otosun nsia no hwie ni kuruwa nugu esubonten kese Euphrates mu na emu nsuo we na wasiesie kwan ama ahemfo a ofiri ohia apuoye no a tie niye me patro. Enunti in the realms of the spirit bi apeja ni mu ewo wiase tienie eye from the year 2020 to me bi aman homene so ewo ewiase a oji enipa moja enti was steady a efiri the year 2020 eba no enipa wua na ewu ntem enna no ene emre no ena kwa na ekontem ahokyere ne kwa na ekoso de enti asa na yema ni nyina ekoso no eye because of the omatwero ewa hantia na okenkan verse 12 na ɔse abra asubontin Euphrates ewiye no ɔmo saa ensuo no wiye ni nti no asiesie kwan de ama ahemfo a ɔmo firi awia apueye ahemfo beya ɛna ɔka ho asɛm makyerɛ mu amwahu. Verse 13 ɔse na mihu ahohomfi miensa a wɔte sɛ mpɔnkyerɛne sɛ ofiri ɔtweaseɛ no anum ɛne aboa no anum ɛne adiifoɔ atorofoɔ no anum na ɔyɛ ahohomɔne honhom a wɔyɛ nsɛnkyerɛne na ofiri kɔ wiase enyinaa ahemfo nkyɛn
ma onyankopɔn kɔboaboa ano ma onyankopɔn ade nyinaa so tumfoɔ no da kɛseɛ no mu ko na okan verse 15 na ɔse hwɛ mereba sɛ owifoɔ nhyira ne. Is the network good? About your network in here. Still the network. Hey, radio opatafuo, dio opatafuo. Odifo opatafuo, dense. Me bacho mentoaso. Should I continue? Okay. Thank you very much. Ajinana Kwadwo Daniel. Okay, thank you very much. Okay. So let me continue. Me pacho. Me toaso nti me pacho munye di na muntie. Okay. Enunti now okenkan Revelation chapter 16. Verse number 12. Okenkan Revelation chapter 16 verse number 12 na ehoni ose na de otoso nsia no hwie ni kuruwa egu asubontin kese Efrate mu na atoanse ho asubontin Efrate no ewe tienie eniti mu amwo online se mo kona mo koye researcher ubon se ensu a ye frɛ ne se Efrate sa ensu no ahyase ewe ehun kom hwa ɛda hɔ na mepakyɛw maka bi akyerɛw no na ohwehwɛ ɔse na osiesie kwan ama ahemfo a ofiri owie apueye mepakyɛw saa ahemfo na ɔka ho asɛm no ɛyɛ aman maako 6 a efiri awia apueye saa ɔman no Russia ɛka ho. Russia ɛyɛ number 1. China ɛyɛ number 2. India ɛyɛ number 3. Japan ɛyɛ number 4. Korea ɛyɛ number you can say 5. ɛna Iraq tienie ɛna Iraq. Now most of the time no na principality na owo Iraq no ya capture no tienie principality na owo Iraq no ya capture no enimti principality na owo Iran no onna ya no ye di ni hwem enimti Bible say uhu se asubontin Efrate ahyase area ebesiesie ahemfo bi amoma sɔre wɔ wiase na ahemfo no sɔre a ɔmo bɛkɔ ɛko okenkan verse 12 na ɛbɛka kyerɛw na saa ahemfo no ɛna mabobɔ mu din akyerɛw no ɛnyɛ ɔhene a ɔte akonya so na ebi asɛbi wafura entoma ɛho asɛm ɛna Bible ne ka na ɔkasa fa ekuro ho ɔkasa fa ekuro ho tienie now
na ohwa wose na mihu ahohomoni fi miensa a wote se imponcherene se ofiri otwease no anum aba wate ase die ntia saa ahohomoni no die ntia saa ahohomoni no omufiri eye otwease no anum baaye no on se aponcherene ye aboa oye wo oye dede pa nenso ntiase ni de wokanim saa na adifo no ene asofo no eba beye awieye mmeremu asofo no eba beye dede omo be kasa bebre di omo nkyerɛkyerɛ ebeba wiase na saa adifo no nkyerɛkyerɛ na omo de aba wiase no odwene ho a onte ase obi beba beka kyerɛ wo sɛ ono de wogye awurade di nanso wonje Yesu Kristo ndi ni nyina eye aponkyerene huhum ni bia obekasa bebrebe nanso so ni nsɛm na okeka no otenase na otase ne te sɛ besepa ani konia ahahaya obehunu sɛ sɛbe adwene ani nyansa ani die wokanim ensisi so because adenti na wo se wogi Nyankopɔn di nanso so Yahushua de ongini ndi Yahushua de wa amba wiase adifo ni bi be sori no maka se Yesu na mo hwe nanim kwan no ono ane ni Yesu no eni tumi bia ni baadia ono ane kura tumi no adifo ni ebe keka ensem bebre se de aye aboa ponkyerene eye dede ewa abrabɔ mu no na omo hwe a Bible say na omo be free akọ ewiase akọboaboa ahemfo ano enu nti saa adifo atorofo no enam kan say adifo eye ahohomone ne hohom na omudi ye adwuma ni nti no ahemfo akese ewiase aman payimfo MPs ministers ye nananom ahemfo ebedwane atoa saa asofo yi na mu dwane toa saa asofo yi a tumi a yede ama saa asofo yi no de yese yemfa nye wo ne se asofo ni make sure say omo nioma a omo de ye omo asori eni se de omo si ye omo nioma no ebetimi akunkum enipa bebere entine ohwe asofo a wo Ghana asofo a wo wiase Nigeria asofo a wo South Africa anase Africa omo edi omo achi nyina no eye wua na omo wuo eniama adifo ne de ya asori no se ensolima ni tobi kofie na omo koyusu a na omo wuwu nanso oka hwe a omo ntiase still dia no mbedi omo achi die ntiase ade ne ekoso ne se eye Nyankopon na ama saa kwan no se omo mfa nkum nipa ewo asase wi so emu nchichemu miensa na omo mfa baako omo nche nipa population mu enu nti saa ahemfo no okenkan a Bible say otwease no adi ni tumi ebema beast no eye America eye beast emamu nwe mfiri say me ka kire mo say oma ye statue bi ahyeda e de abesi e wa America ye ka ne say ya obeka say o eye long story ene nsam kunu na okeka ba saa symbol no omde besi ya America no e wa asechire eye beast no na saa beast no otwease a odi wiase so otwease no e de na ho odin akoma America enuti America ene saa ahemfo 6 na me ka omudin no omu be di akon e wo wiase saa ahemfo 6 na me ka omasem no America ene Russia ebeko America ene eye China ebeko America ene India ebeko America ene Japan ebeko America ene Korea ebeko America ene Iraq ene Iran eba ebeko eno na ye frɛ no Armageddon war a ewo Bible ni mu enuti akodi a omu be yusu eye atomic bomb weapons any IBM ni saa weapons no intercontinental ballistic missiles no any saa niema no a
omo be yisu no ebekum enipa bebree afa isuso omo nam channels so ebi te say omo be eventi enuro na omo de aba asase ne so eye the agenda of the devil eye agenda of the devil odi de me kan nyina akora no fa ne say entro na opatafuo udie enti say wo study a say wo hu say Donald Trump oye beast na ye pirano na wasa asore no. Donald Trump came to power and they voted him out and then they have voted him in again. And to can kind Bible now or say na beast no ye pirano. O can kind Revelation 13. Revelation 13. Let's go to Revelation chapter 13. Abeka bibi achiro. Revelation chapter 13 verse 1. Osina mihu aboa bi a owo emendu eni etire enso se efiri epumu eye de esore ye saa aboa na ofiri epumu no enye se obi a ofiri epumu o nemom eye oman a ewo asasim su ana ewiase se uhu se ya twero epo ewo ho a epo no enye epo ensuo na eda ho no nemom eye wiase no enti wose na mihu aboa bi a owo emandu eni etire nso se ofiri epumu sore ye na ahimotire du bobo ne men na abusudi ewo ne tiri ho na aboa no a mihu no otese sebo na ne nan etese osisire nan saa ahyenso de no ne aginaye no ene no omudi akwakosi eye America no eye Revelation 13 madi nka kire mo dada na odi tumi tie nie na ne nan te se osisire nan na no te se jata no na otwease no di ni tumi ene na hinwa ene na hoɔden kɛseɛ maa no na mihu sɛ ni tiri numu baako te sɛ deɛ wabɔ no wate aseɛ sɛ okenkan Revelation 13 verse number 3 na ɔbɛka kyerɛ ɔse na mihu sɛ ni tiri no emu baako te sɛ deɛ deɛ ya wabɔ no so hu saa ni tiri no a ɛte sɛ deɛ yabɔ no it's like ɔman panyini na ɔte so wɔ America no ohwɛ ne nneɛma a ɔyɛ na it's like he's being hurt but he doesn't want to talk about it. Say mu amowo America ene mu amatu kwa amowo wiase no mu study esubia Donald Trump de na di ewa America ubehu se ase ya obi wonimu owo subtle hatred bi de ma enkrofo bi na ontimi nka ene wode afa so enti wa study a saa otwease no a wode ni tumi ema beast no eye Roman Empire no Catholic Church eye Italy Rome omu na omu di omu tumi akoma America ene omu di sponsor America for say ewieye mremu eye Italy man no eye Roman Catholic Church no ye di tumi nyina amamo America for ne say ye taimochi afemuntu ewiasesfo nyina so sa obi a ose onkoto na onsore aboa ni bia no muntu ni susa enunti wo a ose wo be sole umma America oman America endi uso no America be sole etia tienie wo a ose umma America endi uso no obe sole etia enti wo hwa on se Donald Trump o hihye emra umpe by force e wo se udi so wo a wo be ya wadwene se Donald Trump mra na o hihye no wundi so no tienie wo a wo be ya wadwene se Donald Trump ne mra na o hihye no wundi so no America will come after you wo a wo be ya wadwene se wundi America fo mra ne so no omo be sole atia America fo be hante ukopim so omo bekum eyen kwamsha eda ho eno nkyere se wiase awie ye ba na mmom okon kase bi da yanim
ɛno na Donald Trump sɔre a ɔse sɛ America China ɛyɛ ahemfo na ɔmo firi ewiase apu ɛyɛ ɛɛba no ɔsɔre a ɔde sanction ato ɛyɛ Russia so ɔde 50% ɛyi ato America so ɔde wei ato Ghana so ɔde wei ato ɛyɛ Nigeria so ɔmo sɔre tia Burkina Faso ɔmo sɔre tia India ɔnsɛ sise India foɔ ne America foɔ ɔmo yɛ ahemfo na ɔmo siesie no ɛno nti saa wantwi wei no ɛbɛkɔ so akɔpem sɛ ɔman no ɛyɛ saa ahemfo na America asɔre atia ɔmo no ɔmo nyinaa bɛka bom na ɔmo ne America akɔ ɛko nti ɛhɔ ne nipakum ne bɛba ɛno nti mo a mote America mo a mote UK mo a mote Canada no sɛ mustard a mo bɛhu sɛ esikafo a ɛwɔ America nyinaa no ɔmo ahyɛaseɛ ɔmo yɛ ɔmo si weyawu this year o check a billionaires bebrebe awu ɛwɔ America deɛ nti a ɔmo ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo awu no ɔmo nwuyi but ɔmo afa ɔmo ɛde ɔmo kɔ ɛyɛ asase ase underground city enti wahu esikafo a ɛwɔ America ɔmo ahyɛaseɛ esisi underground bankers mo a moyɛ research no mo behu ɔmo ahyɛaseɛ esisi underground bankers ɛyɛ Facebook wura ɛyɛ Mark Zuckerberg osi underground banker ɛne esikafo Jeff Bezos Warren Buffett Bill Gates enti ɔmo nyinaa no ɔmo si underground bankers deɛ tie ne sɛ deɛ nti ɔmo si efie ɛwɔ asase ase no ɔmo bɛsɛe asase no so ɔmo bɛkum nipa ebewu ɛno nti ɔmo no ɔmo wie a na ɔmo adwane kɔ ɔmo yɛ saa deɛ na ɔmo adwane kɔ before sɛ saa ntɔkwa no bɛba so no wobɛte sɛ esikafoɔ bebree wuwu saa esikafoɔ na ɔmo bɛba bɛ declare sɛ ɔmo nyinaa awu no mepatwo ɔmo nwuyɛ tienie wohwɛ sɛ wobɛhu sɛ ɔmo bɛba bɛka sɛ esikafoɔ bi awu saa nkurɔfoɔ no ɔbɛba out sɛ ɔmo nyinaa awu no mepatwo ɔmo nwuyɛ ɔmo apiki ɔmo nyinaa ɛde ɔmo kɔ ɛyɛ underground wate ase enti European countries Germany mo ne other countries ni nyinaa esikafoɔ ni nyinaa ɔmo asase a ɔmo si dan ɛkɔ asase ase ɔmo dwane kɔ ɔmo prepare bibia ɛno nti ɔmo frɛ no doomsday the doomsday is ahead of us ɛba ɛno nti na enipa ewu hyew ɛno nti ɔmo nam ɛkwan bi so enura a yɛnom tienie enura a yɛnom ɔmo di kum nipa enuane a yɛdie ɔmo di kum nipa so wate aseɛ yɛfrɛ bibi GMOs genetic modified foods saa enuane no ɔmo ahyɛ da na ɔmo prepare no wɔ lab tienie ɔmo ahyɛ da na ɔmo prepare no wɔ lab majority of them contain cancer contain diabetes contain stroke ɛna America majority of enuane na mudi no create ɛma autism ɛba ɛne ti we study a efiri the year 2020 ɛba no ɛyɛ autism ayɛ kɛse paa autism ayɛ kɛse ɛwɔ America saa autism na ayɛ kɛse wɔ America no ɛyɛ artificial nkurɔfoɔ bi na ɛhyɛ suma se ɔmo di saa bɔne no yɛatwerɛ ho nsɛm ɛwɔ ha ɛno nti ɛnɛ wobɛhu nipa no ɛkyena na oni hɔ biem deɛ nti a wohu nipa ɛnɛ ɛkyena na oni hɔ biem no is because of say saa enuane na yɛdi no ensuo na yɛnom no nneɛma na yɛyɛ no create diabetes create pressure create asthma create hypertension what you say the cancer any saa nneɛma no ɛna to nipa widiem enti what study a more recent times enipa
you can say cancer aji diabetes aji a free years and seasons in ban. What you say? Enunti ena wo hu se nipa wu hyew saa no. Adifo atrofo ni kumfa. Omo yusu bi the sacrifice. Ena omo di bi awurawura omo object nim. Omo ni omo de ye asore no. Adifo atrofo ni omo de ye asore no. Enunti na o kasa kire obi a onte ase. De nti aya na meka se me ha me ho ewo nipa ho bie mu no. Enye bibia nti o. Efiri se eyo Onyankopon na ahye. Enunti wa ebeyiwu no na yama obabai. What you say? Enti mu a Christopher ne de mo moboyi enuane no aye di ni nyina especially emu yewo emu bia me opatafuo mashada ye research aye investigation malestia ewo mi table so ha saa emu no udi bia oye den ubenya kidney failure oye den ubenya cancer oye den ubenya prostate adentia because enioma omodi ye no any chemical na omodi ye emu no any aduane na ye die no oye den a ubenya problem. Me bacha mote mentoaso ana minjai mentoaso enunti madaroma die ekoso ewo wiase no enunti oman biara wan koto no wan sori America beba wo so efiri se saa man na odi America so no a ma adwene yam se wo ye kristoni no me ba cho enye saa na tie wo ye beast ye pra no wo ye beast ye pra no eninti wo de yaw ene wo di ruli oman no na wo study a tieni o wo study de eye man no de oye ewa America na bibia kire se opese entokwa mra wiase tieni de oye bia kire se entokwa mra wiase bibia ni ho kire se opese asundwie ba wiase wo hwe ntokwa woni China fo ko entokwa woni India fo ko entokwa woni Russia fo ko entokwa woni abibiman eko what you say o hwe entokwa Trump eni nkrofo okunu wo wiase a bibia di adanse ese osole a me de tax de ben me de atomo so me de 25%, me de 50%. Okay, wo kura no ma pam wo afiri America, me yi wo afiri America, ensi America biem. Ma ye wo say. Saa ne man adentia. Oye head. Tieni oye head. Oye head. Nti adaroma saa ne ma we ena ekoso secretly. Enunti na esikafo wo wiase nyina no obia hyase eboaboa no ho. Mark Zuckerberg oboaboa no ho. Jeff Bezos oboaboa no ho. Warren Buffett, Bill Gates, esikafo nyina obia boaboa no ho. Obia boaboa no ho. Adentia because of the ekoso. Enunti wadaroma ewuo ni de yewu atwam nyina no enu de esua afa no owuo akese no ebeba because ewuo a enam aduane a yedie mu kura no
enye ewuo ketwa. Tomatoes a mudie dodo na eye cancer ene de mamu. Tomatoes na omotonton no eye can one, fresh one, majority of them. Yewo tomatoes bia malesti wo mo ewo hase ya omu nyina no omaduane no e produce eye cancer a udi agora ebe hawo so ati ase na ene because of ewiase a empe no kurenti untimi enkobo obia brand din ayesa obesiu enso na ade na awoka na no kore yewo emo tienie yewo emo a miankasa ma ye research a matwero de agu ha a saa emo no udibia na wani sei na wani so hyehyew oda untimi na anadwo saa emo no chemical no mudi produce ye ndua emo no wo ba bia so what you say did ye koso wo wiase no de koso e wo wiase no enti saa ne ma we ni nti no adaroma adaroma enipa ebewu pa enti se wan hwe ho yi a udi agora waso be hye adentia se on se me kan se bi kire o se eye asubontin efereti no ahohomoni bi wo eye saa ensuo nase a obo be fa nipa bebre kra na spiritually no any physically no saa portal na pope na owu ye ni bietu ho no enumu na saa ahohomoni ne fa obo de ba be operations and you will not like what you see and you will not like what you hear eyade aya twara to ho ye bie kwan no enunti na se we study a on say every the year 2020 eba ahokyere aye kese pa wo wiase ahokyere kwa na ekoso enipa wua na ewu enipa so tia na ete so we study a di entia saa ne yema no ekoso no sisei se ahokyere na aba ni nti no ama enipa eni ehumobro edi manipa enti udi agora obi di ubekwa aduro so no wakum de ekoso no because ahokyere na aba ni nti no ekom di nipa ekom di nipa to the extent say oni ni ye adwuma ewo adwumam na wo position ketewa bi a na adwene ye ne se wo didi gya no enti obefa kwa bia so udi agora no wakum eni nti na wo hwe boys ni kuma na ekum nipa ena wo hwe girls ni kuma na ekum nipa asofo ni kuma na ekum amampanyimfo ni amanyofo ensu kuma na ekum because ene se amanyoni bi ekotumi bi ho se me pese me be ye president me pese me be ye minister me pese me be ye MP eni nti boa me na tumi no ka kire nse metimi aboa wo ama MP na wo pe no minister na wo pe no ye di amount nemom enipa bi a 200 ene bewu a no kwastem ni MP no ana minister no ana presidential candidate no onko gina ba bi nka se nipa bewu dia ene mempe obeka se meye enti enipa obeye wia na obedi akonya no ana obeye panyini a what you say obedi akonya na ewo se otua sunsum ne ka sunsum na otua ne ka no eye wo a wo hwemi
Eye nuanom, eye wofanom, eye sisters, eye yerenom, eye nkununum. Omo na sunsum ne befa wo mo. Enti wo a wo kra wonni tumi bi a wotisha ase no. Wo se sunsum no na wafa wo kra. Saa na ekoso wo wiase sisi a. Enti ankorafo ene adwumayefo ene businessmen a omo fa enipa kra sene ebe ya omo betimi adi yie. Saa ahokyere na aba wiase no. Eye beast no na a orchestrate saa satanic event we. Edi ayedien. I tu wiase. Enti ewiase aye hu pa yie. Enu ti obi wo ho a onam nyina no yafa ne kra ne nso onya we. Enti emre no duru ho se sunsum no ebenum ni moja a obekwa akoda no ade achi a onsore obehu awawu. Enti obehu obi wo ho a yese o enra no onenam hapa o. Enso bibie nu a ekire se no yare o. What you say? Bibia eni ho a ekire se no yare o. Obehu ana nipa na wu. Adentia. Ya fa ne kra da. Ohwe boys a egu enkran tema ewo Kumasi, ebi wo Takrade, ebi wo Agona Sueduro, ebi wo Ebunumam, ebi wo Esrem, ebi wo Seshi, ebi wo Angunamam, ebi wo Eastern region. Now she to me a boys no akwa sesa wo mo e de ye saa nneema na se nyame bie wani a areho okọ galamsey site a e na obehu enipa a omukunu per week e de ye rituals mo a mo ye galamsey minim what you say eni nkrofo a ye ku omo per week e wo galamsey site etwi wo moja wo mo a ye hyedade excavators e bom atiko e pia wo mo to amnam na ye kanati egu wo mo so se ne be ya moja no be fresika ama omonye sika de ekoswa no sise wo Ghana eye organ harvesting ahokyere na abaninti no wo ho agbosi yachew sise enipa ayirayira aye kese ewo Ghana pa ni titru ene ne nkran ene ne tema enipa ayirayira ados wo nkran abonten pa edi entia ni nyina ye enkrofo bi omtete oman ni mu a ahokyere ne ekom na ekọ ni ntino omakogigi tumi bi na omuchichi nipa kunkum omo anase organ harvesting womu a ekunkum nipa eyiyi enipa kidney eyiyi enipa brobo eyiyi nipa harawa eyiyi enipa akoma ekoton edigisika saa nneoma no ekoso paayi enenti wadawroma sise ewiase no de eba no anigye bi anim hwe ho yie na ebo ho ban yie se wonya onyame nipa bi no oya na ofi se tumi bi kura na aja watale no pampe sabi onye nyame de na enso so efritete saa na tie opatafo mi nyame saa na presby sofo Methodist sofo Pentecost sofo Assemblies of God sofo ono so onye nyame na enso so de ewo mu ni se onyankopon onam nipa so energy nipa enti unim presby sofo obi unim Pentecost sofo obi Assemblies of God sofo obi CAC sofo obi ne nyame nsa wo no so na all din pan yi a na me pa chaw o de ho abori yi ana hu nipa bi a all din a na de ho abori yi na onyankopon na no so na hu moboro ene ne nwosra e wo ne so no ibi etimi abọ wo ne ofiefu ho ban nyankopon ho eso so odifu Moses odifu Joshua Jeremiah Ezekiel Daniel odene ma Israelfo se omonye wenfo enhwe omo kra so eno ntihwe ho yie
kakra metumi akade akyerɛ wo no no mentumi nka nsɛm bebrebe if you say higher kwan ho na mmom uhuru enipa wu a ewuo na madawroma mo a mudi opatafo akyi no mepa wo kyɛw emamoye mu nhyehyɛ mo na enkoye te sɛ ase wiase awie ye ba hwɛ so na so mu nyame enya gidie wa awurade mu na kɔwadwuma sɛ deɛ sɛ osɔle anɔpa bia kɔwadwuma kɔne kɔyɛ wadwuma na bra ofie asomdwiem opɛ apiepie anadwo a mepa kyɛw hwɛ ne twa so apiepie anadwo discipline onipadua wohwɛ na wani ngye a pe games efa gufie wohwɛ na so wani ngye a pe games efa gufie efi sɛ nipa ayera no be kɔsoro enim amamboyefoɔ ene atirimɔden hunhun bi a enam ɔtwe ase enu aba wi ase nti pe games efa gufie pe games efa gufie ɛna uwo fie so na obi bogate mu a check yie pa ansa na wakobie no check yie ansa na wakobie no mo a mo ni CCTV camera obetimi apɛ CCTV camera ni bi na ya install e di amount afi sɛ uma uni obi ni appointment a tienie sɛ ɛyɛ wo ma menua wo papa dua wo wofa hwanyo sɛ enipa ne bɛba wo hɔ a wo se ɔma wo nyɛ aware tienie sɛ obi bɛba wo hɔ a ɔma wo nyɛ aware na wahunu sɛ time say enipa sumasi me expect no ɛnyɛ sɛ wo hɔ no mo a na obi abegyina opona no na wabom gbangbangban na wakobie no enne mamoyefoɔ mahu sɛ ɔmo wurawura fie akyeche nkrɔfoɔ ma o ma no ɔmo pon school a ye fast na kɔkɔfa no na ma o security enye tight ɛnu bi da ho a na wahwɛ wadua ne die mu yie mo a mota pɛ ayie ase akokoro mota pɛ ɛyɛ nkrɔfoɔ party ase korɔ no na me pa cho ma hwɛ mu ho yie na ma hwɛ mu ho yie okɔ party na me pa cho party na okɔ sɛ wobɛdidi wɔ hɔ a mo ani na hɔ sɛ wobɛdidi wɔ hɔ a mo ani na hɔ na aduane no ɛnɛ yɛ wɔ poison a yɛ de ma wa enku nɛ ebekum bi a 3 months later 2 months later ebi na saa sɔfo na major omo owuye no omo di no oya omo betetel no omo bribe nipa no wa poison eno na ekoso asori bia ukobia no se ohwe na asori no enkrofo okeka se enioma na osofo no de ya asori no enipa yusu a eku omo a nipa cho mo ani na ho ne gya yusu emfa ugidie bebre na nka se me de sei ananse sei na sebe mpanyini sei ye tete abekye no na ne chaaro no wate ase ye tete abekye na ne chaaro enimti enipa baako bebo dawuro mienu bebo dawuro miensa bebo dawuro ni nyina edi adanse ese enipa no ni nioma na oyusu no ekum nipa nanso hwɛ ni yie efiri sɛ o saa nkrɔfoɔ no enya de a wokɔka kyerɛ police a police bɛkye no efiri sɛ ɔmo kora no ɔmo atɔ a police fo ni bebree ɛni nti hwɛ na wo a wotie mi no fa wa ho bambɔ hyɛ wo nsa fa wo security hyɛ wo nsa na wo a toto nneɛma yie na hwɛ sɛ ɔhaw ɛne amanie bi wɔ hɔ a ɛyɛ highly avoidable a wobɛtumi avoid hwɛ ni yie na hwɛ w'abrabɔ so yie na emom yi ehu efiri w'abrabɔ mu na toto nneɛma yie Nyankopɔn ka mo ɛnam me channel no ha ɔmo ha me nti akwankyerɛ bi a ɛwɔ hɔ biara no deɛ mede bɛma mo but ebi a ɛnyɛ channel wei so ɛbɛyɛ Rhyme TV because of say system no ne deɛ ɛkɔ no ano ɔden
Yes. And then oko Philippians oko Philippians omo oman ni mu no omo koyi omo kidney ni omo aton tie ni o ene ahokyere ewiase atirimodemfo atimi ama ahokyere aba to the extent say obi timi sori wo Philippians mam na wakoyi ni kidney na waton na ode adidi de ekoso no de ekoso no wo ye research obehu ewo online omo wo Philippians omo aton omo kidney ede aye aduane adie omo koni aye omo operation na yeyi kidney no baako na yeja baako na omo de adidi ahokyere ba wiase nti ene obi kum ne yire a onwene ho obi kum ni kunu a onwene ho obi kum ni ba a onwene ho obi kum ni papa a onwene ho ene nti wada roma srew mo amudi opatafo achi wiase nyina yankopon ka mo ho mesre urade de mamu se onfa mo kra nsie matamfo urade emmo matamfo anifra emusuo ani esan empare mo na urade mamu nimo nkwa na emen na urade emamu ntwa mo bere so aba sunsun fam na mfam amin shiramo amin shiramo amin shiramo enunti saa na wo ho amin ka obi biya ho ifiri nra ebepem ne mo ama send mi sika nyina me damase ebi wo ha me ntimi respond mo mo fancha mi me damu nyina amase me damu nyina amase me damu nyina amase ene enipa bonefo ho ayehu eninti ya no wahwe ho yie ya no wahwe ho yie. God bless you all. Mr. Godfrey Dujemfi, Michael Champon, Ya Grace, Reverend Tony, Paul Suman, Henry Glover. Amin kam hu nyina. Ami ya adomo ebihia na ya di nkomo. God bless you all. Ebi also o achedi bi ya cash. O pesa de mo patafo a 0540 770-896 0540 770-896 MTN obetimi attender in anasa oni mi won komo bia obetimi e de afa WhatsApp na ye di ankopo nhira mo me kon ye me ya na onye mo kese Dr. Oduro Yamishra na enra ne ne de ko Oduro wa ma me yemu ahyehye me because obi afa phone no na wa hack you the way I see etwa me no nye easy sir. Okay, thank you very much. Stobite Josephine Augustina Akwa oni ukunu nyina me chia mo ka kire ukunu se me yada no onfa asundwie na mo ntena why God bless you all.